ye bebobo a ne ye koton taade bi wo krum ye koton ani abehye ni sudi da kubi me kobo bo me gina park ne so a me bobo na me ho ye me basabasa me koduru fie na me ka kire me fada se me ho na me ye me basabasa e na omiemia me wie na ode rob twetwe me so me nsori nyina me sori gina ma theater ye de me call hospital da hospital abaye boso e dey bia na omo me panie na e dey panie no wo me aduru me bi no na e wose doctors ne frɛ me busua ka se ye duru ne nyi nti wose me busua afo kura agya me ho ba fie ma me ne papa m kofa am ba fie na e wose omo de me ye te sa akola foforo enti omo bobo ofie akonwa ye tena so ye ade ne bi ti ye de me hyemu a na ye de sumia hyemanim na ye de bia hyemachi se metini se metani ahwese ya na obi a ma metani ankohwe ba bi foforo a ehwe faako mabie manum ne sa anwanse ne wuram kura na oso odi agoro mu no pie ko ba bi ope kai se mani eye fi ade kakra na metime keka me ho a me hu ade kakra omo de me koma obi a na ohwe me na nipa ne ti wiram ba bi edura nwumere a enipa ne beja me ho aba fie na wo da nsuo na no so da na wo si a abo bi banum nsuo no ko hu otimi dwane Ashafo yesama mu akwa babiem eba strong media so said ye ahye mo bo say money gye ntinu baba mbesoma ye bia no ye bekọ efri say ma asomfo mo so ye ni dodo enti ene no chese me hu di a me fan frɛ no minim movie industry ni minim di bra me fan man no ne di a me fan frɛ no but di bra me menya no ntie se wo ye director esa ye producer ka ho na ne no na brabo ne ye bebomu akomu asukọ ama chese enseme na obete no e bia wo ta hu no but enseme na obete no wasum no on say that strong media dey say wa wonim asema obi ntumi mutan e bebusa enti no me nsemre bebre ye twa ye nwa basisi e na ye bedura meda nipa kora di a kire mu meda mo ase mama akwaba se ma twen ye nim se mo be twen ye dodo fi se mo nim se de adepa na de bia ye de bramu enti ma sa twen ye da ma se enti no enyo obi a se ya de nyina ye director ye producer director Pozzo enene ye ne di enhyiamu enti no ye twea ben no na ye ne na di na brabo mu nkomo kakra ba cho me ma wa ha o ya me de na apomuti sei jadi a che ye be ne dai nya kura na yekrem Benjamin asada for say enya kura na yekrem na say wo de no krem na sa na enyine kura mu sa be ba cho we de ya ni nsaw na nkomo kakra na ye pese ani wudi okay e fa wa brabo mu nti no wadaroma say eduru ba bi na hawa ye sokoto dwem say fa cheye na ye pese ye hu yie okay obo no ma ohu wo screen ni so asafo na emom ohu but onim u situation ne de nam so e ba ye nti na wadaroma ye pese ye ni wudi nkomo na ye dress ko ehu nipa a wo ye okay ene de wutumi ye ti no wadaroma ye shase e wo be ma ye hu wudin ene be bia wo free ye pese ye kan nyina abom preko na ye se wo start kasa yo me da wase ene wahwefo ye frame Emmanuel kwabena Nyantakyi okay na Pozzo ne de metimi akase enye din a me ma me ne papa de to me ye mai we mu na ye wo no obi a wadi dem bia te se obi otoguso ana we use crutches ana what wheelchair mu no edin adodo na de ma wo mu ne Pozzo pacho adenti na mo mo Pozzo on se na me kire wo se ya ade aka ho okay ye din bi a ya hyedade ama saafo no se obi a ne na ne ye bia no mbe frɛ ne Pozzo enti metimi aka se Ghana ha de uhie obi a otimi situ ote wheelchair mu na we use crutches na otoguso na frɛ ne Pozzo a menyi ni se be no hano no ye din aka ho but the din a me ma me ne papa de to me Emmanuel kwabena Nyantakyi okay pacho na wo free he wo nyini wen wo ko school abrabo no start ne wen metikro bi e frɛ no Konkromase na Konkromase no ewo Santase side ho okay ufri Santase ana wokɔ Atasmanso ufri Atasmanso ana wokɔ Konkromase eho na me papa
ene me maame omo efiri enti me ankasa mpɛse de ye wo me wo santase because me papa ebusua ni bi wo santase Okay. di ho na me papa ene me maame de omo start abrabọ no di omo start abrabọ no ho na ye wo me nuanum nyina ho so na ye wo me ena on se eduruma bi so a utimi se tukọ ukrom ti me papa firi santase ena o se firi konkromase Okay. ti konkromase ankasa na me papa ye ba bi a obesi ni fie enti obesi ni fie na ese abusua ni nyina ye nyina ye sa de ye ba ho enti ema ye betena konkromase enti ho na sisi a no me wo but me nhyeda enye ba bi a metena ho sa itimi ko ba bi a me nso so me wo enti me obi a me ba omo nche because omanyini Bacho na uko school when me obi a ma menka nokure bi e wo mu nkyerɛ wo nne obatu mi yon se me na ye me ya ya me nan na eye me ya no ya mfa anwome ya mfa me na na anwome me nante ya komanim ya kobe 15 years da kubi na megina park so na me bobo na megina park so a me bobo no na me ho ye me basabasa kane no menim so obehu da na ye bobobo a na se time no ye bebobo a na ye kotonta ade bi wo krum ekoto ani abehye ni sudi ni atoto numbers ya ede ya je sika no bomu a yes wa wantua bi no nya bi nhye nya bi nhye enti saa ntade ne yekoto ani atoto chinti mi obi ana me bonan okay ona me ho hene wo bo mu pa nyina faako debi enti me start se na me ni je bo ho no mia me pese na me nhye da mpe school ko de bia no ye kasa me nko school kura na medwane akoba bia ye bobo at times omo tan memory ka to bobo omo tan pe school ya ti mi de me obi a na me ni je bo ho sen ti da kubi me kobo bo me gina park ne so a me bobo na me ho ye me basabasa enti ma me ka kire me na mfo na me no mo bobo ne se ne me ho ye me no me ntimi mo bobo ne biem to kofi e wo se me kofi omo so nsem omo ka nyina nse ne se uja abo yi bo dia e be hye am so me nyai so a de me ho ye me ne me ntimi ti de ya nso masa jabo de oye ne mo kakra me try se me bobo ne kakra so aka ho egusu a me bobo na stla no me tinka se me nipadua ni me ye me ya ti me wuro me jesi no na me de ma wo na me ko fie ti me koduru fie na me ka kire me fada se me ho na me ye me basabasa na me fada se sa eni bi abo na abo e no bi aye den twa na me so obi entwa me na se sa ene ma me miemia na kane fie so abusua fie no aya na ye balanda bi wo ho omo hyeda ye ayi bi te se akonya nti na ho ho bi aba a wotena so obi adan nim na ya bono yes bo abo bo say balanda bi sa na e frɛ no am friend aboma say dey aboma ti me papa ka kire me se me na so okay ti me da so na omiemia me owie na ode rob twetwe me o se me nsori nyina o me sori gyan matiato sori gyan matiato me hu bibia biem ti according to me papa no ne abusuafo ni bi se ye de me call hospital ko da hospital aba boso me e dey bia na omo me pane na e dey 1 2 3 4 5 6 7 8 9 e dey bia na omo me pane na otu because ana me to ne mo ba bia se sata mani ni ho eh nti according to nsem na omo kan se pane no wo me aduru me bi no na e wo se doctors ne frɛ mabusua ka se de aduru no nyi enye ye say de aduru no se aye waste nti so omo be se omo sika omo side de be ya nko mu nja me ho okay we dey omodo ko hospital no mhm doctor ka say uti oyefunu ohenfa na ye oye nti a na obo pane 9 every day ose sata mo na me kire mo no me se me mfa no se me papa massage me wi a metwa hwe no de na e course wo hospital bia no okay but de me bete ye ne se omo hwe me aduru ba bi no na akoba se enyi yes the doctor who improvement bia the situation it here and it and am person just say when it over pan kan just say doctor ka say ima uti nti na ye wo pane ima uti oyefunu ohu ba bi nti na okay now no omo de ko share se ye se yade bi ba na e friend polio okay atiase achai nti matiase polio pane ya ngomi bi say one nkrabrem ya hu problem bi ya ti unyini ngomi ye na bi
saa problem ba enti paneɛ no so bɛyɛ more wɔ me nipadua no ɛna Ewiki wo bones no. sana sam. Me da hospital wa duru ba bi na yɛ sɛ doctor no sɛ enyi nti wɔ sɛ mabusuafoɔ kora agya me hɔ ba fie. Yɛ sɛ wɔn ba fie no wei a na wɔsu wei a ɛna bi sɛ na doctor sɛ enyi edi a wɔnkɔfa ne mmerɛ fie no bɛwu fie. Kola 15 years. Yeah. Doctor sɛ enyi ye fa wo mmerɛ fie. Unhu ye mpo ye sum. Yɛ sɛ me maame ne papa m kɔfa m ba fie. Ti ɔmo de me ba fie nim no ɛwɔ sɛ ɔmo try sɛ ɔmo ɛde me bɛkyini abibiduro ne nneɛma. Ɛsɛ eduru mmerɛ bi a ɔmo de me kɔ ha obiara ba a ɔkyerɛ ne deɛ. Bi e kana Ya fe eduru mmerɛ bi no na ɛwɔ sɛ ɔmo de me yɛ te sɛ akwadaa foforɔ. Ɛsɛ yɛde me bɛyɛ akwadaa foforɔ deɛ ɛwɔ sɛ yɛde me hyɛ abrabɔ ase. Enti ɔmo bobɔ ofie akonnwa a yɛtena so yɛ adeɛ no bi. Ti yɛde me hyɛ mu a na yɛde sumie ahyɛ m'anim na yɛde bi ahyɛ m'akyi. Ofie akonnwa no on say de ma atena so no kakra bi ti sese. Ti sa 15 years ni mu na o kese na o tente ti say na ense no de omama obi na abobɔ. Anti ya sheda wo size. Oh, okay. Yes, omo obi ya akonnwa ni bi maame. Yɛde me hyɛ mu a na yɛde sumie ahyɛ m'anim na yɛde bi ahyɛ m'akyi. Sɛ wokɔ w'anim a wonya bi wo ba w'akyi a na sɛ wo hyɛ mfimfini no. Ti ɔmo kyerɛ mu a sɛ me ti ni sɛ mɛtɛn ne ahwɛse ya na obi a ma mɛtɛn ne ankɔhwɛ baabi foforɔ a ɛhwɛ faako. Me bie m'anum ne sɛ anwanse na ewuram kora na ɛwɔ so odi agoro mu no pie kɔ baabi a ɔpɛ. Sɛ hɔ so na ɔbɛtena ɛwɔ so hɔ no ɔtena. Na yɛ sɛ saa no nipadua ne nyinaa anyɛ adwuma. Yes, because nipa de ansa na yɛbɛsɛ wo kɔn akyɛ na yɛ sɛ wɔkyi kasa no ɛne wo sisi hɔ no nyinaa anyɛ adwuma. Doctor reject ɛna mo so mo pɛ ne saa. Ti mo fa ne saa. Yeah, ti mo fa ne saa de a saa so na bɛkɔ no. After what issue na say? Ati wasi ye pa. Na yɛ sɛ akame akwa yɛ sɛ obi a wanya stroke no hu de wɔyɛ. No, me hu bibia. Enti de ɔmo si mitimi bie ma no kan ne sɛ home ho. Na saa home ho no so no ɔmo kyerɛ mu a wote no style bi. Te say sorry to say ɔmo si nsuo ma no. Hasina no woso unti ni yiye. Unti ni enti sɛ wo kyeda. Okay. Ti mete wo no ma esi ni suo ne befiri mani ase nti wote sɛ me kasa saa na wonya de papa be hu me ho de a ɛsɛ ayo. Na ɛsɛ ka me akwa ɛsɛ o papa no ma me hu bia na to wo mu ni suo. Ɛsɛ sese ya de madane funu. Hwe nya wo all of a sudden wabɛtena kunyam wo ba wa no abo awram kra kafra wunhu ni suo wo to unsu yo but ni suo ba. Sɛ ka me akwa ɛsɛ o ma me no papa kra hu wa na ɛsɛ arewo aka wo mo. Nsɛm bebree. Mate wase pa. Enti ɛde na mu na mabusua no try so mbɛboa me. Ɛne ɔmo de me kyini. Ti ɔmo de me kɔ nsawom. Akra kwan so. Yeah. Abrofo bi na ɔmo wɔ hɔ. Ti ɔmo na start sɛ ɔmo ɛboa me. Ti me nan ba akɔ so be si kon. Atwe si kon wa kyese. On sɛ obi wɔ hɔ a ɔnante a otogu so. So ɔmo ta afrɛ ne sɛ 3940 o sɛ 39. Stone boy. Yeah. Ti duru me bi na me a mete hɔ no me nan no so asa sugar. What did I say? Mate wase o. Say yet ye nanka onan na sugar na is a chia wo fa. That's all. Now no ɔma yɛ kra but still no ɛto da metena se a metimi tena side kakra. Enti hospital hɔ no na abrebia no doctors ne betwe me nan no na ɔmo de ahyɛ POP ayi nim bi no. So ɔmo twim nanka. Yeah, enti hospital hɔ na meda no yɛde me sen soro. Kɔ wachi ko achi nkwa na beda na anan ne de ya hange no. Cause he is straightin no. Yeah. Say what say so. Ti da sa hospital me yɛ me a ti duru me bi no ai yi me yɛde me ba fie no yɛ bebubo nnua bi. Ɛno na yɛde me gyina mu a na yɛyɛ me training kakra. Ti sɛ obi anya stroke ai man na de ordinance. Yɛba sɛ numu ɛna yɛyɛ me kakra ɛna me beda na nipa. Ɛna asɛm so ba ana yade esi fie a obi etimi kyerɛ na adwen ɛnde. Because sɛ mani ɛyɛ fie ade kakra na metimi keka me ho a me hu ade kakra. Ɔmo de me kɔma obi a na ɔhwɛ me. Na ne nipa ne ti wiram baabi. Okay. Nsuo bi na ɔkɔm no sɛ de. Edura nwumere a enipa ne begya me ho aba fie na wo da nsuo na no. Enti sɛ toda na wo si a aboa bi banum nsuo no ko hu otimi dwane.
ekwa na meka kyerɛ no aboa na hu nipa ense dwane edura anadwo a emo omo nam wura mu so no omo nante a edura bi omo tu kɔ baabi a omo kɔkɔ num so a na omo kɔ ebibi na me pese me kyerɛ sɛ ɔno no sɛbi aboa no wɔ nwura mu na hu nipa dwane the way Nyankopɔn si yie nipa no ɔyɛ nipa different bi enti aboa wote sɛ kora na hu nipa a wedwane okay ɛna wɔn nso so nam sɛ ususuro sɛ aboa so so yɛ aboa na wɔnte hwee wobetumi apira wɔn nti no mumienu nyina obi asuro no yɔnko ɛno de but yɛ ka obi osuro no yɔnko pa nka aboa deɛ wo so osuro nipa mo is all da hɔ a de wo a wosi tie bia no aboa bepie oso a now wedwane okay enti metumi aka sɛ ɛde na mu nkakra na now no afei nyame ayɛ ma dom kakra a metumi ɛde keka me ho ɛkyɛ sɛ o maame no papa ɛde wo kɔma nipa no sɛ ɔno so nhwɛ de obetumi ayɛ afa sɛ situation ɛna no mekyɛw sɛ yadeɛ to a ana asɛm si a ayɛ a yɛhwɛ saa adeɛ wɔ yie asɛm si fie a obi abɛwura fie hɔ a sɛbi asa wo deɛ wonnim nyansa wonnim deɛ woyɛ na ho wode nakɔ ha na wayɛ ne sei afei ne yɛbɛkyerɛ wo baabi afa no kɔ so sika nka ho afei wɔte case no ase te ase enti me maame ne m'abusua so so pɛ me nso Ayaresa. mayaresa nti yɛka koraa na yɛde mbɛkɔ wɔdze durummerɛ bi na aduru a ne yɛde ma medwaleɛ no medwale aduro no a ɛni kwan sɛ ahina no yɛde si fam yɛbɔ kahyire bi ne yɛde asi so ɛtɔrɔ bi a wotumi dwo nsɔ ne yɛde wabɛsi fie mfimfini ne yɛde adwale ho si yɛde pam wɔn bɔne Johnson I'm wow telling you Johnson nyame ne me dance ni yɛwɔ wow nneɛma bi a enipa afam wate aseɛ ɛna now yɛde te ase ese nyame nti ɛtɔrɔ bi a ayɛ ana meka story bi si anaasɛ obi yɛ me interview bi na mekae nneɛma bi a mafa mu a na ɛde awerɛhoɔ aba but awerɛhoɔ no nyinaa akyi no so no mepɛ sɛ me nso so mehyɛ ma obi a ɔno nso so nni ahoɔden anaa obi a ɔwɔ ahoɔden na n'abamabu no otie me deɛ no a ɔde ayɛ afotuo because now mea meni me sɛ obi ampia me a mentimi nkɔ na sɛ obi ampia me na mentimi nkɔ na so still a mewɔ gyidie wɔ me life deɛ a how come sɛ wo a wo nan atuatua wɔ nsa ɛna wontimi nyɛ biribi nti ayɛ a na me try every day sɛ obi ba me nkyɛn na ɔpɛ sɛ ɔne me twetwe nkɔmmɔ fa me situation a mewɔ mu a me try sɛ me nso meka because enipa a yɛaba wiase nyinaa no yɛyɛ story ayɛ a na ɛtɔ da bi a deɛ mehu dodoɔ na afa nipa bebree ho ne sɛ obi kɔ ɔhaw bi mu a na ɔma ɔhaw no mmom aboro no so na waka fam nanso nyɛ saa o wo na wɔ sɛ woboro ɔhaw no so ate director Pozzo mentwa wano ahwɛfoɔ nkɔmɔ no koraa mani atete sɛ wohu sɛ obi nam hɔ na ɔsere na n'ani gye ne ho a wɔdwen mu no hu ne sɛ wɔni haw na wohyɛ mfitiaseɛ no de osi kasa na ɔbrɛm ɛyɛ aniɛden ɛne nyame a ɔde ne ho too ne so na nyame ɛhyɛɛ ne den ɛna ɛnɛ ɔno nso tumi ka n'asɛm kyerɛ wɔ bi tu ne fo ɛsere ɛkyekyere ɔno ankasa ne ho werɛ nkɔmɔ no mu no onua it wasn't easy for him when he started awerɛho nanso nyankopɔn hyɛɛ ne den yɛtwa yɛn ho aba sisi yɛ nkɔmɔ no yɛni anyi nwie yɛ na yɛtwa yɛn ho aba medam ase sɛ munya abrɛ na mo twɛn yɛn asa aba bio na nkɔmɔ no ɛdin Awurade ma obiara akoma na ontumi mfa nkyekye ne ho werɛ ɛwɔ situation biara mu na wɔmbu ne ho abɔmfia na ɔnso bɛ try sɛ ɔbɛpushi ti yɛbɔ pin director Pozzo biem na yɛatoa yɛn nkɔmɔ twetwe ne so bacho enti no abusua ɛhwɛ wɔn no abɛnbuo ba abusua nkyɛn like abɛnbuo to abusua kwan ɔmo try sɛ ɔmo ntoa so treatment no bɛtena fie ɔmo abrɛ because making ebi maame ne papa yi ɛnyɛ ho nko aso na ɔmo wo nua mo ɔmo hyɛ wɔn ka ho woso ka akɔyɛ bebree ti no abusua pa ɔkwan mu ne aba ɔbisa me nsɛm bebree m'abusua duru mmerɛ bi na ɔmo ayɛ mmerɛ na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ tɔda bi a memfa brɛ bi ne kakra ma
mfa brem nhyɛ da mma mabusua ɔman we na ayɛ wom no sɛ edurumre bi na wokɔ ahohiahia mu a ebi wɔ fie biara mu ɛden sɛ obenya support nea na woyɛ biara no ɛboa abusua no sɛ wonya kɔ ha mu nko ade a yɛnkae biam now no me maame ne papa boa me akɔduru baabi edurumre bi no mehu ne sɛ na abambuo ɛwɔ hɔ because mekae sɛ edurumre bi koraa na biribi ɛna wopɛ sɛ wonya a ɛden sɛ yɛde bɛma wo ɛtɔ da bi koraa na nneɛma bi ebɛhyɛ di ama wo no na ano den starting sɛ mewia foforɔ na yɛfie na yɛwɔ ɔma pɛntomago bi de asɛn baabi a sɛ mewia na mekɔtena abɔnten na obi bɛfa me abɛfie a wɔde ntoma no bɛsɛn wo bo so sei na afei wode afa me na kyerɛ sɛ nipa no pɛ sɛ wo ho fi na bɛka no wo ho musuo bɛfɔre na ma bi aka ne ma ana sɛsɛ nti na obi awia kodura abɔnten wokɔfa no mimi hu yɛ nka akwala awia kodura abɔnten kɔfa na de ɛhyɛ wa na ade kɔkɔfa no tiesi dɛn na yɛyi wo nko a ntoma asɛn fie sɛ yɛbɛfa wa saa ntoma ne yɛmfa mfra yɛn ho ansa ne yɛbɛfa sɛ woantumi anante sɛ wo nante bare mepaa meto anaa mede me kotodwe na sisi ɔyɛ brɛbrɛ nti yɛmfa ne sɛ yɛbɛfa wo de efi wɔ ho saa na me picture no meyɛ type bi a edurumre bi a nneɛma bi si a ayɛ a na mefa ne sɛ yɛmfa ne sɛ ya wate aseɛ enti na meka biribi kyerɛ wo sɛ life na yɛwɔ mu sisi a no ɛni kwan sɛ yɛma abrabɔ no mmom na ɛboro yɛ so yɛna wɔ sɛ yɛboro abrabɔ no so neɛ ɔntumi nhyɛ ne ho den no ɔnna abere biara no ɔka fam meka nsɛm bi sɛ wɔaso ankɔ hɔ a ɛsɛ mete wheelchair mu agye sɛ obi ne pia me na makɔ bi agye sɛ obi ne yɛ biribi ma me metu sɛ medwale a agye sɛ obi sisɛ nsuo si medwaeɛ sɛ obi ani wɔ na sɛ medwale a efie akonnwa ɛna metena so na mede akonnwa no daadaa me ho nkakra na mede akɔsɛ nsuo na me saa de adaadaa me ho akɔwura adwaeɛ medwale wie no na me saa de bɛdaadaa me ho akɔwura dɛm ɔde asɛm no teɛ no me try sɛ me nso mɛyɛ biribi ma wo ho ma me ho yɛda bia na wobɛhia wo bi mu a enti sɛ na meka sɛ obi ampia me a mentimi nkɔ nanso me mpo na obi ampia me a mentimi nkɔ no mewɔ gyidie sɛ nea obi kɔ no bɛkɔ bi ɛnyɛ de nti na wɔ nan wɔ nsa na woma nneɛma bebree hyɛ wo so nti de bia na mede me story yɛ afutuo mu afoforɔ because me mete wheelchair mu na metumi yɛ biribi deɛ a mɛka ne prince sɛ deɛ wotie biara no ma w'ani nsɔ ma meka asɛm bi nkyerɛ wo sisi a me ne wo kasa yi obi wɔ sika paa a ebi ɔda hospital na ebi nnuane a ɛwɔ die ne biribiara no yɛde fa biribi mu yɛde ama no obenya no ne nke bi a wɔte sɛ meo wate aseɛ obi benya ne nke fie ne dan a wɔsɛ fie ne cars a wɔtotɔ nyinaa no nke mfiri ne nsa koraa na ɔmmra me situation bi na nka onya ahotɔ kɛkɛ menim so watema ase a enti nipa yi wɔ wiase nyinaa na wɔsɛ yɛbɔ yɛn ho so eni kwan sɛ yɛma situation bi ne nneɛma bi hyɛ yɛ so me sɛ mema nneɛma bebree hyɛ me so now a ebia nka mayɛ aboa wɔ fie ɛdeɛ nti na mɛka sɛ mayɛ aboa because me nkentene me ho deɛ a ebepia me de mahyɛ baabi baa mebehu ne sɛ me nan na ɛyɛ me ya me nan yɛ me yɛ no nkyerɛ sɛ menni nkwa ni ahoɔden mewɔ nsa mewɔ ano metumi yɛ biribi deɛ a adɛn nti na mentry na mpo si menya obi ama na pushi me koraa na wɔ sɛ mesrɛ obi na opushi me na me so metumi yɛ biribi enti me ma abrabɔ mmu mabam me ma abrabɔ nhyɛ me so ewom sɛ deɛ me nam mu no ɛha me paa nanso tɔre bi a na me de atoto nneɛma bi sɛ enti nnɛ yi obi nwui mekae sɛ da bi na mete kwan ho na mahu sɛ ɔmo kɔsie funu enipa dodoɔ na esu enipa no so yɛ obi a ɔwɔ sika metena ase busaa me ho sɛ na nipa yi ɔkyɛɛ me anaa me na mekyɛn no enti ne sika nyinaa ntimi anyɛ ne nkwa enim sɛ wɔte dɛ mpɛ sɛ mekyerɛ no ase ɔno no sika anyɛ ne nkwa na wohia ni bi ba adom aso so
ye de No, ne so sa me don't wo de na me me akɔhyɛ ase. baabi a obi ani enti situation mo me ha adwen na so to da bi a me fa ne sɛ asi awie now no de na metimi aye ntimi nye situation na ohwe Nti we de yewura industry ni mu kakra. Time bang na we started directing and now we started producing no then the share won kran because adwuma bebre wo ho no anka wo betumi aye because wa so ho den se wo pese wo ye bibi ma wo ho enti nka adwuma no bebre wo ho no mo a wo betumi aye then na wo fa acting no wura movie industry ni me obi a me started sɛ me call highway mu no fie na abetena okay ana se fie ni abonte ntumi nko be wa bia metena fie ni mu abetena dem enti dem so de TV na abehwe edito da bi na omo yi movie nsi a aya na me fe dia me nya kam ade de enye me nan a kam nya bia maye o ti me ka wi an masa ka ma me ho sɛ oh nanso me nan eye me yakra na metimi aye bibi oh de me pa kyerɛ no chamati ase enti dakobi ena me hu sɛ nkrofo bi aba ye hɔ sɛ omo ba betwa sini enti me ye brebre tena hwe mu ekɔ bi ɔtɔ na me hwɛ bi ti director ne hu me no sɛ ade wani gye ho na me sɛ na me fe o no so me du be ye bi na me sɛ o misuro no so bibia ni mo na me sɛ da bi wo betena nipam na omo dwojo ɛsa me werɛ bɛho no so da bi ewo mu sɛ wo betena nipam na ye do be bibi ne adwojo de nanso so no ye paniye ɛna ɛyɛ sini nka asɛm ate da no ɔde me ye bibi ti ɔka asɛm nyɛ te sɛ komfo ikomfo na mɛyɛ no me wo masɔnyɛ so a na enkrofo aba hɔ me ye first one second one no na ayɛ me de di director o ye comfort na o te o wheelchair ni mu ana o mo de o si fie akunya so na wo ye den ye o comfort no me be komfo no saa tam kora de na nye wheelchair bi sei na me yiso na ɛyɛ nnua de na me yiso di o mo je no no me ntwi bi kora da okay me free nsa wo mba ne nsa wo mfo de na first na nye we bi o mo hyeda amodi dua bi okay na ye de osim na wotai ma me persontina me hu na ni so no ɛyɛ yɛmfa ne saa okay enti o hye me jalabia ana anya sa no mfrɛ no nkramofo kemofo atade no jarabia na omo de ade sɛ asan no so na metena so omo kyerɛ me ade a menyɛ no o kyerɛ me ba ko mienu miensa papa na ma ye no wabɔ me sɛ ho me wa na metiri mo yɛ me de se o pese wo je nti no wo do wo bibia hye mu bi enti ba sa na menye feelings cause ase meni ani gye na ona be mu akoba ani ne sa je na ma ani agye ye ba ko mienu miensa no na omo nyina ka kyerɛ me sɛ why ade o me koda ande nyame anim no kure na madwendwen bebree so ate the director ye adwuma nyina wi ode kwaba ye twɛn sisi ni tu sɛ mmɛmɛ se director ko e wa makro ni so bi wansi obi wo do si ni ko director ni nanso si ni adwane ne nyinaa no ɛmma bam ti madam fu bi wɔ hɔ na ɔsɛ Pozzo ade na me ya nkasa ye mmoaboa ye ho ne yenye bi am sɛ yenye bi so cause ata wani agye hu nti no obi obema ma ye ye keka bo mu ye sɔle a ye se ye rehearsals ne ye se ɛne agigi ye ho sika okay now that time you dey nya skatua cause na wonya adwuma me no de ɛwɔ m nyinaa ne sɛ me started sɛ me na ye me yaduru mre bi no ne bu a meda a meso da no na me ye phone okay ana me ye TV ne sa na ma bu opo sɛ me te shop kɛse me da ye so pa first no me te shop na me ye adwuma okay te TV ne sa na ma no enti ye tokɔ so no o radio na se a wo de ba na me da do atutu someone new me needs screwdriver kasha ah na so okay na but me when se sua bi da me sua bi da me ye ya me duru mre bi kwa no me mom kotwa ntonton nnua bi ye de ye anoma abu ɛbobɔ box ɛyɛ miami machine okay ɛma nipa behwɛ ɛma saa time nim kora no ɔhena na ɔkuro mu ɔno kuro mu ɔhene ɛkɔfa aborɔfo bi kora mom behwɛ sɛ me ankasa ma yɛ me machine ɛbɔ wow ankɔ repair bi ankyɛn nti now na meto no metima kasa ma hyɛseɛ kora no
adwuma na meyɛ phone so ne TV. Na when dey na wo hwɛ TV ana yɛ ofɛ ne ma Yes. wo to mu bi. ɛno ne kɔyɛ saa nti saa time no na etututu nneɛma kakra no anyɛ abɛyɛ ama me coins Wo de beto. nti So nyɛ na atɔ aduane. so na metaa siesie nneɛma nkakrakra deɛ baa no saa na wɔ sɛ yɛgyegye sika ɛna yɛgyegye sika ɛna yɛkɔfa obi na obɛtwa sini no maayɛ obɛtwaeɛ no ɛna ɔmode me yɛɛ Messiah ɛwɔ sini nim. Wɔn deɛ bae sɛ si na ɔtwa ne ba. Yes yɛbɛwie na mabɛnya anigye wɔ mu ɛna director bi baa saa afei de ɔbɛboa yɛ yɛgyegye yɛ sika maa na pa saa daadaa da ko bi na director bi yɛfrɛ no Nana Asare bɛdi ako chief Okay. ɔbaa yɛ hɔ na ɔbɛyɛ adwuma bi ɛna mehu nam sɛ director m'ani gye adwuma yi ho no so o saa Pozzo mɛboa wate adeɛ a director no yɛɛyɛ no baabi a megyina bi a mebɔ ne din frɛ no Nana Asare bɛdi ako chief baabi a obiara nyame nhyira no na nea ɔpere hwehwɛ biara nyame nyama no papa no faa me no deɛ na metie biara no na ɔtwe me bɛn no na ɛtɔ da bi koraa na yɛkɔ akɔtwa sini a ɔfa me hyɛ ne kaa mu na nkurɔfoɔ bi a nkɔ so ɔfa ɔmo mofa Pozzo mɛhyɛ kaa no mu wɔde mahyɛ ne kaa no mu tena ne kaa front Cause onim deɛ wo mu. na ɔne me nam obɛnya feeling bi maa me a wanhwɛ me condition a na me wɔ mu nti tɔ da bi otumi fɛ Pozzo yɛwɔ akɔpɛ location me si yo na waba me fie na wafa me si kaa mu yɛduru a na ɔmayi me si wheelchair mu ne ma akɔlaa baako ne yɛpia me ne yɛde mawura fie bi ne yɛakɔsrɛ fie no nti yɛyɛɛyɛ saa na yɛyɛ adwuma a ɔɔdaeɛte obi a na mete hɔ Pozzo tena na hwɛ deɛ a mesi yɛ no na mete hɔ meyɛɛ saa baako mmienu mmiɛnsa na medi n'akyi a ɛwɔ anim ama no na afei na mepeke nneɛma nti medi n'akyi mmienu mmiɛnsa ɛkɔ no a na meyɛɛ m'adwene sɛ me nso mɛtry sɛ mɛyɛ biribi da a medaeɛte me movie na mefrɛ no ka kyerɛ sɛ meyɛ adwuma bi sei Pozzo yi no ɔbɛfa mebɔɔyɛ na afa bɔɔ mmienu mmiɛnsa na afei deɛ mekɔ m'anim a no Nipa sɛ duru me bi na wɔ ani gye sɛ na ɔwerɛ fidie wo fa mu nyinaa. So obi a musa wo kra na wo nkae sɛ situation bi sɛ kra wo kɔ mu ma. me ankasa deɛ ma menka asɛm bi kakra nkyerɛw meyɛ type a deɛ mewɔ mu no mema ne nha me bebree nokorɛ na meka kyerɛ wo nnɛ no nneɛma kɔ mu no mentimi nyi mfiri hɔ da agye nyame ɛna nea ɛwɔ wiase nyinaa so na meka kyerɛ wo no nnipa biara wɔ hɔ a wo nkwagyeɛ ho adwuma na wɔsɛ woyɛ now no deɛ mewɔ situation wei mu ebia wohu me a wopɛ sɛ ɔma me nkyɛn wobɛpɛ sɛ menka ho but mmɛmɛ deɛ mehu sɛ meka ho wei ne ɛhonam adeɛ wɔ sɛ meyɛ ne sɛ daakye bi sɛ Nyankopɔn so ɔbɛba anaa ɔbɛgye a menya kwan na matena baabi nti wohyia me nnɛ na woka kyerɛ me sɛ wo nso so yɛkɔ a na wokɔ bi a mehyia bi de biara ɛtɔ da bi na wokɔ program na wo delay na afei na wokɔ wura wobɛtumi ka sɛ na ɔno so wɔkɔ he na ɔno ɔnkɔ nkɔda ɛtɔ da bi koraa na wogyina kwan na wopɛ kaa wagyina kaa na wagyina no ohu a masa no abɔ kaa nim kwan masa yɛnkɔ be delay yɛ na so wokɔ station koraa so na kaa na elodi na obi te front but ometuma hyɛ wo nkyɛn ɛne ma mensi na bɛtenam kaa na ɛma koro besi afa kaa foro ɔntena wo nkyɛn adan wadi dem but me saa ne many nyinaa mehu ni sɛ wo no wonim ne woyɛ ɛna wonim nti deɛ nti na wɔ sɛ mma ne ha me nea metimi yɛ na wɔ sɛ me try sɛ metɔ akɔ so na mayɛ nti metu yi memma nneɛma bi nhyɛ me so na mmom deɛ nyame de dom me no ɛne deɛ nyame ama me ho adwene ne nimdeɛ no metena se no na medwen yes director one shut down media school bia no acho wo ba industry ni mu nipa dodo sen stars what direct stars ni bi ana also waboa upcoming for na menna wo so wodin bi oh my meeting stars bebree my meeting stars bebree mentimi nkeka ma ye adwuma bebree wo direct wo mo ana se wo no mu hia se mu din ko mo yusu no pa akora Bishop Benedict akwa wanya ne baby ko na me direct no ma me se wa kojopoku bedi the scorpion wine Christian stars na de chewa wine ma direct obi e bi me de obi aye adwuma bi e bi nim
de nyame ye me so no now no ye will be to say me enipa men no but me anopa awie nyime enipa ben me Efiri sɛ ɔmo nim de wo mu. so enti ade nti na nyame ama kwan se nipa men me na ebi anka me metena ase se me di ya o Because nipa de arecheche wo nipa ho. that's The all. more nipa ben wa mu di nkomo no, ema wadwendwen no like wadwendwen so krate. Ema unya mood foforo. Nyame wo homo Eka obi wo a nko a na to ni adwendwen but obi wo nchen da bia ne wudi nkomo a. Ya na ye. me de metumi akasa nyame waye me yie me ni bidie na nso nyame aye me yie me nua ba ye nsem bebre na meme ye di nkomo bebre e bi di nkomo Ere hase. Na abusua mu no na mo ye dodo se. We de ye me di nkomo no maame e wo 12 dumienu 12 me ne last born ka chiri. yeah me ne ketwa me wom nso na me na be ye me ya now Hey, kura metimi de me say simple say me nso so na me support more enti nyankopon wow. waye bebre Sorry, wo na sabi. Untumi nkoma te sɛ deɛ ɛyɛ kɔba yes etwa mirika yi. metimi de me say Wo simple support kyɛn. Wo nua mo aka 11 na yeah ɔmo yɛ fit metimi kyɛn akasa wo me no. na me support more kra me nka so obi an support Wo but ɛyɛ majority no. yeah Sɛ that wo kan bɛyɛ wo. support more Wow. enti deɛ na kyerɛ sɛ wɔ sɛ metena ase na medwendwen na mesu ɔyɛma ɛnsɛm bebree Ti papa we de asaka asɛm ba kwa mpɛsɛ me busa wo. Sɛ ɛtɔ da bi na ɛka wo nko a wo wɔ dem a, ɛyɛ na wo wɔ nwum bi. Wo wɔ asɛm bi a wo ka kyerɛ wo hyɛ wo ho nkuran. Sɛ ka wo nko a sɛ nka me ma ha na wo nko a na wo ti a. Ɛyɛ na wo wɔ nwum bi a wo to kyekye wo ho werɛ. Cause okay ujina park too all of a sudden me honam na sabio edi wo bewura situation wim ti ana wote ho na wo werɛ ho a ana wo yɛ wo dai me deɛ mehu me ho sɛ kane na mewura hɔ no nnɛ menni awerɛho menni bi okay membɛtena media no so mɛka nkyɛw sɛ mewɔ wei wɔ wei menni bi nanso no sɛ nyame te ase a metumi tɔ biribi di ne deɛ ɛyɛ enti mekɛ mu a mekaeɛ nyinaa na me nsɛm biara na meka nyinaa ne sɛ nea nyame ayɛ me no menni adwen biara sɛ mɛtena ase ama mewura hɔ biem nti sɛ mehyɛ dan mu a nea meyɛ biara yɛ kwan a mɛfa so a adeɛ kye a menya biribi ato me bɔtɔm say enti no sɛ dia werɛho ni wa no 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 kwam no no menhyɛ da ndwen okay kɔ mehu ne sɛ medwen bebree a nyankopɔn koraa bɛdi me ho yɛ o ɛdeɛ nti na nyame bɛdi me ho yɛ o onyame ama me nyansa ne nimdeɛ bi a ɔpɛ sɛ me nso memfa ntena asase yi so wɔ nea a metim enti no sɛ meda nyane biara a mede aseda ma no wie a afei kwan a mɛfa so a menya adwuma ayɛ ɛna mepena ne ho mebɛda na mekɔ me nkotodwe anim a awurade mebɛda bɔ me ho ban na twe adwuma brɛ me maboafoɔ bi mmra na menya bi na me nso manya bi adi enti sɛ meyɛ saa nneɛma no nyinaa but sɛ mekɔtena sɛ yɛ awurade nti obi a ɛkɔ a mentimi nkɔ ɛyɛ awurade na da bɛn na me nko ara mɛtumi akeka me ho awurade na adɛn na mehyɛ dɛm na awurade na adɛn na de sɛ obi pia me mayi ato agu na mmom no abere biara no hyɛ me ho nkuran nti menni adwendwen biara saa ahwɛfo director Pozzo na egusu ene ne di nkomo no na ja nkomo no ensɛm pii sesei no yɛpɛ sɛ ɔde n'ano di sɛm ne nkranhyɛ bi ɛma obi a ɔwɔ ne situation mu a ohun or like obu ne ho abɔmfia ho ne sɛ anidasoɔ biara ni hɔ ma no cause obi wɔ director situation mu a adeɛ a ɔyɛ a ne sɛ da bia ɔsoro a esu nko a because ohun ne sɛ ne wiase aba awie yɛ ama no ti mepɛ sɛ director so ka biribi kyerɛ wɔn mo a ɔne wɔn wɔ situation baako mu na wɔhyɛ wɔn nkuran sɛ bi owu di dɛm a na wiase ne ma awie yɛ ma ti no director wo asɛm bi a wobɛka kyerɛ wɔn mo a wɔ situation yi mu deɛ ne deɛ kyɛn wo deɛ ne deɛ nuru deɛ ohu ne sɛ awie na aba ama no na brɔbɔ na wie me nuaba meda ase paa sɛ wama me saa akɔnya wei na deɛ mɛtumi aka akyerɛ obi biara a ɔhwɛ me ɛwɔ dwumadie wei so no abrabɔ ne nka akyi
abrabɔ no ensɛyɛ nea ewɔ mu no entwe nkɔ baabi a sɛ wo mi situation yi mu bi na sɛ wohwɛ video yi a ebe sɛ meka kyerɛ wo sɛ hyɛ wo ho so ma w'ani nyɛ den ɛma nea wowɔ mu sisi a no emu abam na sɛ wo kentene wo ho a ɛna Nyankopɔn so ɛboa wo meti wheelchair mu o but on sɛ na obi aba me nkyɛn a wama me akonya ɛwɔ ne platform so a mekasa sɛ metena ase a enka bia menya saa akonya no enti no mɛka akyerɛ wo a wɔ me situation ne me a wo nyinaa sɛ ɛmo aba mu afei so wo a wo ho ɔden na nneɛma bi asɛ wɔ abrabɔ no mu na ɛno nti no woyɛ w'adwene sɛ wobɛnom adura wo anaa woyɛ w'adwene sɛ adɛn na wo nko a wo brɛ daabi ɛnka akyi sɛ me a mete wheelchair mu mpo wɔ anidasoɔ deɛ a wo a wogyina wo nan so no w'anidaasoɔ no yɛ 100%. Kentene wo ho ma w'ani nyɛ den Nyankopɔn ɛbɛboa wo na ɔde wo bɛgyina bea bi a woanhwɛ a wonte aseɛ na wotena dɛm na wusu na mo aba mu bu na woka sɛ Awurade na adɛn na wayɛ me sei a wobɛkɔ so a asu na mmom ka kyerɛ Awurade sɛ nea wowɔ mu biara wopɛ na kentene wo ho ɛbɛsi wo yie onyame nhyira wo a wohwɛ me biara me followers ɛne me namfofoɔ me nuanom me maame me papa ɛne adɔfoɔ biara nyame nhyira wo sɛ mpo wompɛ m'asɛm a onyame ma wadwensakyera na me deɛ medɔ wo Director, yɛda wo ase sɛ unya abrɛ nya adade nya obi biara na wokɔ ne nkyɛn sɛ ɔpɛ ne di nkɔmɔ a ɔma wo saa akwanya no yɛda wo ase na menhyira wo na wɔnhyɛ wo den sɛdeɛ wɔkɔ so hyɛ wo den na nea a wontumi nya no Awurade mfa wo nyɛ baabi a na woana anwene sɛ wobɛduru no Awurade mfa wo nduru na hyɛ afoforo nkran sɛdeɛ da biara woyɛ no na menhyira wo na yɛbɛpɛ sɛ ɛnka yɛsa bɛbɔ apini wo da foforɔ ana wo ma yɛ kwan no mini abade yɛda wo ase da anytime bi apɛsɛ wo mhyia bia no yɛbɛhyia yɛda wo ase arɛfoɔ director say time apɛsɛ ni hyia bia no ɔyɛ available enti no yɛbɛkɔ na da foforɔ yɛsan aba sɛdeɛ mu nim din na Abena Lexus host of Strong Media yɛda wo ase bebree na ma mu remfi sɛ wo bɛ subscribe sɛ na no first time a wa approach a video ya subscribe like share na comment no madaroma enye abufuo so eye nkomo na yedi na mmom man comment no emfa nkomo a yedi ye hu eda mo asese abre biara no munya bre na munya adagye na mo hweye ye be share da foforo eda mo ase bebre